Entoma mfa efini enkeka boni bia me bata nyame adwuma no ho. Eye mobo. We ton pen, we to agura munsuo, we ton koshia kokko, we ton chini, kelewole, popcorn. Na ya ton angwa mu nyina na ayi jollof asore dem. Wo hwe anko a wotimi se Bible say the Bible can say agifo ni nyina jimi no. Sa. So what you say? Na police for hwe adent na do ho ka wura. No crop na me beba so say we are to nsa e dia frɛ say bra na ye busebusa wa no fa allegations I dia to eno anu no si wadwane. E dey say wadwane about the circulation Abusuafo ene adofono mema obibia akwaba unuaba musonfo epiesi kapa nenenso menemu edi ehye ensemu a ekotwi kobrema ye no eho enkunyesie enti ena enede yaji edwa ye ba be pensen ensem no emu na abusuafo ye expose sana ekoso ewo memu sofo bi a nidi ebebe piemu a ye be ebeto edwa se okọ Honorable Kennedy Japan ho ekokopa na chom ana wo sere se ono de na asore na koma ebe ho pa enti se na asore no oba no bebe boni din bebe se asore na wanhwa wo bewu e de ahye Honorable Kennedy Japan eno ema Honorable Krampo eba bonte be ka se enam de wa ka Krampo nti no wo bewurawura ne nsemu no wo be obama ne to adan edi ene de yi aposifo eto ensa ede efre no no abrante ya na ye papa yi wo de no ho aka enra na nipa ye ka ne ho asem eye prophet and as Reverend Nakwa Isaac I so for now woton eye enkwa enso Honorable edibetu just say eye vena mineral water ena wa lebo no ede free ho na chese wo de eye ne sticker abo ho no ne ho asem ena meka na eno amamato ensa ede afre eye prophet Bernard Esiam oda asore ni din any Holy Ghost and Fire Prayer Ministry ano ye bebusa ne nsem bi se sofo wundi bone na wuhu eni asema suppose for frewa ehu hia se wudwane abusia jebre na ye twan ho abaye ba ye de nkomodidie no ebe hihye so so emamo akwaba ebiem safi ena woni yen edi ehia na efia nsusu ne yenso ye de enkomodidie no ebe hihye so nti wenwa so na tie na so wo adwentwe bi ni nsembusa bi a watimi ede aba eye too much comment section yetimi akenkan ede amamo odi for me ma akwaba bejusu minu abaskapa empombo kodie Kristo adaroma oseye dinti ye ho de nse tworo kronkron de rade ase ejidi se abusua na obi a ho ye nyame adaroma obi a ho ye papa de Kristo ase odi for ye hwe eye prophet Nakwa Isaac ni dwumadie se osofo ni dwume a wodie sen na wo hunu esi efa me da too much GTV crew fo nyina ase ene omo hwe ye mfira ma no ne munyi wasum amuntie me de megina nyame asem so me nyina bibiara so Jeremiah chapter 4 verse number 1 to 23 but me kind free verse 19 eba etifia asem osi odifo n abobo odifo ena mesramo difo bia nyame frɛ ni bia nton ade odifo biara nyame frɛ ni biara nton ade until the moment I ton ade pe na go into the darkness world. Okay. Patwa ya say. O say me yam hye me rebrɛ ya mu o makoma fasuo mu. Me kenkan verse 21 o say enkosi da be na mo hunu franka na mo ntetuturu be nto hyene. Efiri me man agimi woni me woyɛ nkwasiafo na woni hunumu woyɛ bɔne hu nyansafo na papa de wonim. Okay. Wo hwɛ meka sɛ Ghana for bebre na jimi Samu meka ne sa dentia onsa me ye D4 me ye de ejina Bible so ne de kasa. Okay. So what you say enjo si D4 na bobo di o de memfa we nsi ho over the same Jeremiah chapter 5 now verse number 9 eba erade se orintua ye nim so ka erade asem ni ana samere ntowre omanya eti se so ana Kristo na kasa no
saa bɔne a ɛkɔ so yi ɔse ɔrenkyia so ka na ana merentɔ ɔman a ɛte sɛ so wura na mekenka kaka no ati Awurade asɛm ɔse momforo na fa so monsae no monsae ne nyinaa ɔse monsae ne nyina mompempan ne man na wɔnyɛ Awurade dea ɛfiri sɛ Israel fie no Yuda fie atwa me nkontompo Awurade asɛm ni wɔdi atwerɛ Awurade ho aka sɛ ɔrenyɛ yɛn hwee na bɔne biara ɛremma yɛn so na yɛrenhu franka ɛne ɔkɔm biara na adiifoɔ no bɛdane mframa a asɛm biara ɛni wɔ wɔnum sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn ara no enti sɛ odiifoɔ atɔ nwura mu a ɛyɛ nokware odiifoɔ aduane agya ne kuku nkaka ne me members a ɛna wɔ sɛ ohunu baabi a member no baabi a kɔhyɛ na wɔsɔ ho sɛ mfiri Awurade odiifoɔ bi a Nyame afrɛ ne bi a Bible say okenka Isaiah chapter 6 verse 1 a Bible say odiifoɔ ne di ma ɛne ne din yɛ odiifoɔ bia yɛ intercessor so what you say odiifoɔ nkɔnkɔtɔ kawa we me wedding ring ne sɛm no ɛno pɛ ne sɛm bibia na me ko bibia na masene so what you say but ɛyɛ mɔbɔ sɛ odiifoɔ bɛgyina Awurade agyina mu emre bia bai VC1 bai odiifoɔ bia no ne yɛ na yɛ papa na ne ansafo ɛyɛ adwuma odiifoɔ no to nso ba na ne ansafo nim okonye no ne odiifoɔ ne tete ntem says we are words of enemies and I want to be a Naria Safugina odi nukore ema Awurade entwoma mfa efini enkeka boni bia me batabata nyame adwuma no ho eye mobo we ton pen we to agura munso we to nkoshi akoko we to nchene kelewole popcorn na ya ton angwa mu nyina na ayi jollof asore dem wo hwa nko a wotimi se Bible say the Bible can say agifo ni nyina jimi no sa so what you say na police for sure didn't na do ho ka wura no crop na me beba so say we are to nsa e dia frɛ say bra na yen busebusa wa no fa allegations I dia to eno anu no si wadwane e say a wadwane about the circulation e na wo ko odifo on say Bible ne kan of First Peter First Peter chapter 1 verse number 2 to 3 or say na sampofo we die boni a omo ye no omo ye boni ma ne tra so making kan o First Peter chapter 2 verse number 1 edeko etivia se o said ye onuado yi ni ho adie said ye ese onuado yi ni ho adie na se ka wo ye sofo na wo do members na unko bu obi kon mu unko bi chinchim obi nsa so what you say e ma unko ye sa boni we ma ne ntra so ba ya na ye ti a eye ye nwanwa so what you say ma men kan kakra o se na adifo aturufo nso o man nim said ye akyerɛkyerɛfo aturufo nso beba mu nso wana wode ɔsɛye ni afekusam eba be sɛ adifo nim ɔsɛye o ɛni afekusam eba be sɛ adifo nim making kan kakra o se na wapaw Awurade a ɔtɔ wɔn na ɔgye wɔn no mpo na wode ɔsɛye ba ntentem aba wɔn ho so ɔsɛye a eba ntentem ɛde aba wɔn so okay kan o se na bebrebe du makofisam mu akyi na wonti wɔbɛka no kura kwan no nsɛmmɔne bebre bedu makofisam na akyi wo munti yɛbɛka Bible we ɛho nsɛmmɔne but ne mfiri Awurade o se na wɔne nam wɔyɛ anibere so ɛne nada asɛm so wɔpɛ mo ho mfasoɔ anibere so what you say o se one a ofiri tete no matemu ɛtwentwe ase no mo sɛye ɛtonko Awurade anim enti sɛ odifo kwakwa onye bɔne a unyane utiri mu nyina ye fine sɛ commander kwa na tun sa wodi himself the Bible na nanti nothing more else apart from the Holy Bible so what you say ɛna we na ɛkɔ no for Ghana ɛwɔ so mu sɛ wɔn mo free nyame no wɔn mo nyɛ saa nneɛma no wɔn mo free Kristo no wɔn mo nyɛ saa suban na di odifo timi di Bible ato no mo ba twɛde wa sɔre de o ko ase correction ti me na me fa kesi we si me mpere we si na di asotwere wam ne di agyinam asɔre de anya fe yo odifo na chesese no wo magana fo nyina hunu se de wo ye no no wonim se enye enu nti e na posi foto nsafre no wo dwane na sese ya wadwane a wo kwa wo nso wonim se wa wo se ane wa asore
ebata wakoma ho enti se yegu asori no mfin a ubetimi ewu na wo dwane de na kire se asori no do ewo mu unse me meka ne se wo mo yam pataku amotete ko obere so samu so what you say said the Matthew chapter 24 verse number 23 echo akopim 27 kan ye were the first prophet to ma ba be show my name but ebeye din so be hu say we your first prophet no we a true man of God okay ma bom pae sa ma memfi nyina ye me ya memfi ma bom pae sa the deliverance bebre da ma fio da ma ko toilet da ma yese ni nyina nsi akosa nkofo we wonti entuba nyame adifo kan ne wa ebre ye bom pae sa ye di jane nante e jana nka se de nante o ye mu ana sane odifo bi afire awrade bi an okwa ajata de nanim spiritually okay ajata no one ne the Lion tribe of Judah Yesu Kristo odi yanim ana ejan a equip ye di padua so what you say ansa na bofo 7 esan twa ye hosia na jata buru ade di yanim enti dio so ya abon o mefo yanim ne yenhwe se ni pani fire awrade a enti na se woni odifo bi ofri nyame san ana so ni odifo bi o ye krogi fri nyame san a wan fa no mi abefo nsira two things okay it's either you be cursed or either you be blessed two things say bia wo be fun no ana say bibi na be ma sa ne o ma na ba na ena odifo bi ofri nyame bia on pentem hu aten okay say eye bada obesre dia ma but efunu a Elijah to osunum Elijah or to osunum o se hwe mumunti me to osunum for 3 years and 6 months and so toda na ena masam sunti ena nso be south amparade to osunum okay essentially no ye the true prophet of God or kasa e was said the realms no heavens no intercede man and answer jeshuman so what you say okay kai that is Deuteronomy chapter 18 verse 24 Bible so di for be sankom na sankom se na mbemu no na ni omfiri mi awiade okay na just sankom sha obehye bia we say ebem e was say ebem as a true man of God and as a prophet of God here okay and because of anibire nti osofo kwa na okọ sankom apostle kwa na okọ sankom so what you say and nkom se no nsu adoma chede oh samu e different from the prophetic word okay pacho betima chire mu kakra e de amaye me mfa ne se ye wo enkom sa adoma chede sa nkom se no omo particular people ahon konko dia mom okay obon se bom pa ya na tie so bi so ebi accident da edim omum ya mom pa accident da edim obi bewu ampa o kasa wi na de na yini pa no okay obon se na edimfo na gyan ye break sa de no okay so what you say any you are the real prophet onanya nkom se wo a real prophet begina wa o hwe ne se de ye TV okay o hwe ne ti se de ye hwe TV sometimes it if you any a show mo tell you a eya na ye mobo because of sika samne nyoma bia ye ntimi mpusi emfa nkon kan ko kan kura ni nti ye se dem enti se nyame anyi wadom no ama be hunu yen a ebe ye den odi for ene de ubie ensemani so na eye prophet na kwa Isaac woton eye ensu a wo frɛ ne se nkwansuo na nke nim se nyankopɔn kwa na me nkwansuo na se no nyankopɔn otimi de bibia hye obi a nipa nsama yezu etimi ye de wotimi ye ni bia na enti sa mekenkan Jeremiah chapter 5 verse number 20 by tifia se mo se nkwase asem ne bone okay enkwase asem ene ne bone adenti na difo betima ka se toluko zebra yemfa nya kwankere toluko zebra kwana koto di isu ebra yemfa nya kwankere pastor difo say no dia one a wo to dia bo won ton wa sorry there be no real prophet of God saying so no real man of God and no real prophet of God ebe ka to say to sanu manima mfa nya kwankere ma no real prophet of God na say ye hwe Bible mu adifo bi ko eye ekro bi so ana kro ni dabre nye no say kro ni dabre yi nya fe mo mpa ayu ane enchine ne eyi enti say no so waka say kofa lukoze ba no fanya kwankere ma wa ma nchire mu ho okay say odifo no ko ekro ni so a emu madum nso na no ma pon o enchire ni ma de ho gina ma dabi e gina ma edew
Okay. Spiritually, obi odi nchini dware bia bia me church kakra ho. Obi odi nchini dware bia na edelba na brabom. Okay. Esisi nyoma boni nyina prapra na maboni nyina. Ena ayuwa no ejina o ma se edel no beye mua. Oh, okay. Okay. Enu nchi na odifo ni de ko gina nso na tifu na ohun nsuo no. Ena ohun na nya hono kekew. Spiritually, essentially the real prophet of God nti ohun ye owura sunsun. Okay. Enti nso na manfo no mo pon no. Adenchi na ko se nso na no ma adenchi na opon ba. That is a tumi bi wom. Okay. Enti sa nya real prophet of God na ko gina sa nsuo no so a. Onu be di asie. Okay. Ana se nsuo no ko abekun ato atwene. So what you say? Enti apostle no ne se obi nsusu aka cho se koto ade bra no wonfanhia so ma no de enti na no ne enye. Me say so ba Holy Ghost and fire prayer ministry a. Eya din. Emusra ni wo yemu, adom ni wo yemu. So what you say? Eni suade hunu ni wo yemu. Ye hu ane ye ka. Ebi a ye bom pa me kai se emiri bi atwa me ye bom pa. Ye bom pa ya kwa che ne rade konkon ka cha me se makoa. Fansa pai papa ya pampam. Tio, fansa pai na pampam. Mantie, ti me na mu ye adwuma no medifo ma ne boa me. Me koya no asapem se makọ fansa pai papa ya pampam. Na me se me de ko bo no meka se me mfiri nyame o. Na odifo na de ade wa yin sa ya pai obi ya pampam. E ka se wa bo obi wa sori dem. E be ka se ma bo obi. But a spiritual thing. Ti hom ne ka me di se ne ba honam. Me ye adwuma ba na me wra hu ti bi di se ba wonam na me sei me kwa kwa ebone me wie ye me ti wa na nipa ba me se da pese be hu na me so okay na me ye mu se me na me ni me se dia ma anya no me nim ye me feel guilty se hon kronko direction de ma anya nti no aba manim se de be ya me hu se papa no otumi nti oba manim papa ne me ka so se da me ti apa me sa for 7 years wow me ko doctor ni atwa asuri a ye hu hwe ya yes kana ye hu hwe o mo se me ye fit enti bom pa ma me e wa na me call me all time ko bu nkotu de me sire wade e me je mai kasa mi swin se me pa papa na bamba me se pra obi be twa me picture obi be record me no correct ye de makwa akonyina amanfo na ntintan kesie so aka se dinfo bi apa obi apampam se de obi bo obi suturo so what ya se enti anya fe international say differ say who are sorry bi na bia akwankyere ba na so for catch us say oh monfa oil monfa communion wine e ba like na ye fa nya bibia enya na tie sa de no ho communion wine sa oil no ejina ma osofo ne nko a okay say erade ma direction a sofo ne beti ba break sa all test no ebi si o bible mu 2 Kings odifo bi anyame suma ne so nko bubu all tabi wo kuro bi so okoyo ko bubu altar no altar ni nipa ti konkra nyina da altar no so enipa ya mu nsunade eni mu gya ni nipa nsa ya twitwa eguo demonic altars erade suma di fo nso nko bubu no ka chense me difo okwa ekwa be fa so ba fa kwan foforo so wantie o obubu altar na okono ena there were a false prophet bi oti o man nim ena oti de difo krojina ba baye because na eye omom altar omo de sori ti aye nyuma boni nti no efri saade no afei difo ne ka chere ma se fafu mu ponko ma me siesi na me ntina so na odifo no ba ko me nkofro no me kire fi no medidi tio okofre okodifo no difo nam kwam ena odifo na kire so difo abafo yo mo de akire me se wa ba be sai adum ne okroma no na mo mbra san ba be didi ena merade asem no so ena difo no sunu wura fi erade kachira no enti difo ni difo trufo na chi eno ni kofi no koma na dua no man nsa no yi owie ne na me ho san ba difo trufo no suka chense makoa man kancho so ko bu altar na men tina sa akoma na men fa sa akwa ne so bio eni di okuro ni mo bible say difo no fi odifo trufo no nche akwa no odu koma na jata fi bebe ebe bo no hwe jata na nkunu o ode ne mbo so e bo difo no ofiri nyame no ena jata ni gina difo ni nchan ema difo trofo ni saba difo ni nchan awu ena obesiesie de ni tina na furu ponko so ena ni ko ekurom ho wo mu ko si da no mu sie difo no wo ena difo no so ka che ne ba ne se mi wu a mu nse mo difo ni nchan
esan ma ye rade so ade ba no a false prophet. One baby a scenario niko, but no said if one a false prophet. Woman pese edifo mo ye korogin no ebe kwa anim. Me ba mo he manya course bi afri asofo bi nchen se me yi nyoma didodo. Samu. Ai, me release secret dodo. Echi me tia me na makwa to block list. So what you say? Say me yi secret didodo, me keep it to my church. Odifo enawa biebie ensemani so ye de yonkomodidie yi eba na wie ye. Say na kwa Isaac. Baby a wakwa akɔhye. Se obi yesi de wadwane no ni baby a wote. Wuni mu se onye bone na wadwane akɔhye baby. Eden na wo beka e de akere na futuo ben e na wo de bema no. Me de meka sense be de wadwane no ni baby ote. Empanifo na ebu o me de wadwane no. On ni baby ote. Enti sawe sa scenario oba pa ma menken kan bibi kakra. No problem. Jeremiah chapter 5 verse 26 eba. O se firi se ohuna bonefo me man mu. Wotete se de anumayifo butubutuo wo sunsuma fidie yi nipa. Wo mu suma fidie de yi nipa tie o. O se de anuma se kantema no se asisi aye won afie mama ene no. Enti wa yi akese no wa nya won ho na wa dore srade na wa sra enso odi nsam woni ma ne tra so. Wo mu atenkyene ni woni manwisia na ama wa di yie na ahiafo nso wo mu atan ema won. Miri nche ye no musuka Awurade asem ni. Okay. Enti difo bia na fu so kyan ni ti. Na fu eso kyan ni body bia no. There is a question mark. Odifo bia wa pɔ ne ho, wa sra. Me ba to tia se. But me ka se de difo e ba bi onam so die. No kura ni nyame animu ni. Me am ye difo kura me tia na me ho nyina yira me. Because therefore there we are intercessor. Shannon so therefore be on to me 5 hours non-stop. Therefore be on to me 3 hours non-stop. Therefore be on to me 1 hour non-stop. Be a me patron free yame. Shannon so mami. How can you call yourself a prophet of God? I want to be 5 hours. Unu check congregation. Not there be a room 10 minutes, 20 minutes, and then come some kwa. And I tune in some hunukwa. Bible said you for be so man no much said na so. And to your here was also the mu a unya nkwaje. Because of oba ye beka se tua bibi. Unu dia akona ko gina line achi. Enti bedu suna divo na wapon. Enti sadi pa no unya ni monyamu. But Kristo ba ma se ahiafo nwusia ni nyanka nye kunafo. Sadi e odan ye nyam na ohia adokoro no obenya yedie. But you omo ye ne de we are sorry for them. The omo yene de we are sorry for them. Everything for Apostle Wakasa Bebre with the telephone number etu ejana memfa ensem ni nyina ensi. Misraw. Nyame difo sane nsuma me. As a real man of God and a true prophet of God. Sa abrabo wei unhu ye mu. Ye ni da ho. Ye the Bible na nante. Ti misraw ko ba bi ati sa Oba pa, me pa choma me secret mienu bi. No problem. Oyoba na ota adware anadwo ba 10 11 to 12 for jai. Prophet ade. Oyoba da ko be ba be chire. Okay. Oyoba na bia wa pre aware ho a wunya. Bia wa pre bibi ho a wunya oba o. Efri anwumre 10 koprim anwumre 12 1 menware. Wajari a friend you 6 copim 8 wajari awie. Okay. Ena uyoba na wujari wie na ukọ kacha so me mo ho adeja. Ense pioto mo breja nkwa na mfa na. You are easily said demon ebenya wachiri kwan. Okay. The second secret obi ha prekonam. Sa cha se friend queen no. Prekonam obonsa mabi omanu mu ya omode. Ni atwitwa jene na ayi makosam ni edu toothpick e de ewuram demon timi pa hoda. Oh, okay. In the spiritual world no onkwa na wugina ho sei demon bia betima yo bibi biara. Okay. Bibi afri baby betima bo ahwefom. Okay. Timi siraw
ayinta se me no amabie nsu fa ya adwuma na beboa wo me number ni 0249 631 876 0249 631 876 and 020 385 1633 020 385 1633 manuato abusiafo mejidi ye se eye afutuo ne ensem a eye Prophet Bernard Esiamode ema ye no mejidi ye panse wafamu aba se de waka no na waye ne sa pepepe mesewara eye sofo wodantem enti anajo course no ye ompe srawa aha ena brebe ma ye kwan ama ye di adwumadie no ese mejidi ye se wonya aba afri mu ohwe sanka nya de se ye bepon na nsusu wanim se mra no ekọ kwa ena ekọ enti no dane da subscribe to your channel no se wonya ya se de bia dane da se prophet nya bebe piemo e wodendwe yi ha won nsusu watimi ate ensem a wode ebeba begu apono eso no na watimi ahye e de ama abusiafo enuanom ne adofonom e wo all the social media platform eso memma remfin so betimi follow yen e wo ye IG page @tumagh_ adwinche bia wo no fabra na emrepem no mekenkan e de ama me de dwumade ho chia me midin ene APSC kapa me ne Prophet Bernard Esiamode asori ani din ene Holy Ghost and Fire Prayer Ministry ano ene esi enkonya etwetwen enkomo dasene ye besane hia makram Oniadafo ahaye GH too much ena ohwe Malupi ene kase osofu Malupi me hwe bebia me nko bebia too much GH na mo fidie ne to ho na me subscribe ka me ho nyenko hwensem pa wo ho me ras makram